na usamimu amuchemu sawan samimu Jesus anka mayadai sawan samimu papa e pese me sheni pen kran ne hwe o afa wonto yesusu bonsam bosum timi mo bonsam bofo timi mo okonfo timi mo malam timi mo and that's when you left your radin chain and maybe the name kumase asem TV station make to bia meka na me nam kumase me to ade ne yento abrante bi frɛ me o se bra beti me de wura ba bi e beti to tetre maso so ba de ne bo se ya obi anse ante so hwɛ ne din me se me rense sa me nya me da amotre mu me dia me rense so me ready da oh biare ababa me so nana je me rense sa me nya me da akudia biare abasoratia me no mere sisa men sisa onyankopon ate hwa me nya wotie men sisa onyankopon yesu na fa wodie wo yesu na nkwa wo ate onu kuto na betimi ampo e fa wo toni paso enko ba bi nko jedro fa ho to awade so